Within the Nana Asidu Dompre the second. Bejma any say yes an ahene ewu fia. Bejma ni say mekura ohini sika bia ebe fie ha no. Na akonwan nipa bebedi na de no. Minua pani Nana Asidu Dompre the first. Obo akonwan ma minua no. Se minua na Nana Juma no penasem yi pa no de akonwan na ma no. Atamo ofri mu no. Na Nana de akonwan na ma no. E ba fi ha no mu 2004. Afesu se e ba se obi free mu a ni nchen na e bagi date a de be yiye no ni oba na mama ni date nti eno ho hihye nyina egira me so a me si na anan na me di sa adwuma nyina ema nana me woyire ba kope me ma eye maako nsia se Yakobon adom aboa ma Nana dakwa abaidi meso minim die kakra bi a me wo bia me de beboa Nana ama na aye nkoso ma ahimfia so aye krabe na ahenie no so atumpono se me hu se Nana dakwa ye nipa bi a ne ne gi masua ho Nana de ba akopɛ kra ma ne gi Nana dakwa ho se opese obeti obia ma obia eche na dwen se me de wiase de mahu ni se nimde ni ba akofo trim afeso no ade ba akọ a mahu se so Yakobon pese oyi nyansa bi adi a obo nyansa kwan to obi so no afa se nipa nso ayi ni nyansa adi so Yakobon pese oyi ni nimde adi a obo nimde kwan to obi so no afa no so ayi nimde adi me hyebo se mebrɛ me ho ase o kwan nyina mu na dwuma odi adi binsa odi ahe me nsa no bae ne pepepe ema adumunyam aba ti samre de Yakobon ase se Yakobon edi Nana kwa abrɛ na obeye kanea ahyen ama pete nsaman empo no ewiase nyina me da mo ase manu asi